Same nso deɛ a ɔde aba, ɔse ɔhwɛ yɛn wɔ Adenta. Ɔpɛ sɛ ɔbisa sɛ ɛ woka na wose Dɔmaafoɔ no yɛ Akwamfoɔ. Wɔn firi Akwam ɛna na ɛba na Akwam no ɔse Wɔn ɛne ne Akwamufoɔ yɛ anua. Ɔse Wɔn ɛne nyinaa yɛ Asante Aduanafoɔ. wɔ ɛɛ twaka bi. Wɔn ne Asante. Dɔmaa. Ah, Dɔmaa deɛ ne Asante nni twaka biara. Dɔmaa deɛ ɛyɛ Dɔmaa a ɔde ne ho. Na ahu sɛ Asanteman, nkuro pii wom a wɔyɛ Aduanafoɔ. Na wokɔ Kwawu a, nkuro pii wɔ hɔ a wɔyɛ Aduanafoɔ. Na Akwam wɔyɛ Aduanafoɔ. Ɛno nti Dɔmaa yɛ Aduana no ne piesie. Na Aduana ankasa ti ne Dɔmaa Aboabo nɔmba 3. Na Akwamufoɔ nso yɛ Aduanafoɔ. Nti wɔn nyinaa yɛ anuanom. Asominya yɛ Aduana. Aha. Yo.